Paulo nwoma etoso mienu a otwere koma Korintofo ti baako. Paulo nam Nyankopɔn pɛso ye Yesu Kristo sumafo ni onua Timoteo de koma Nyankopɔn asafo ɛwɔ Korinto ni ahotifo nyinaa wɔwɔ Akaya man nyinaa mu. Adom ni asomdwe a efiri ye agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo nka mo. Aye nka ye Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ni n'agya ɔyɛ mɔborɔhunu agya ni awerɛkyekyere nyinaa Nyankopɔn a ɔkyekyere yɛn werɛ yɛ ahohia nyinaa mu. Na yɛtumi afa awerɛkyekyere a Onyankopɔn de kyekyere yɛn werɛ no so akyekyere wɔn a wɔwɔ ahohia biara mu werɛ. Na sɛdeɛ Kristo amanehunu boro so ba yɛn so no, saa ara nso na yɛn awerɛkyekyere nam Kristo so boro so. Na sɛ wɔhiahia yɛn ho a, ɛyɛ awerɛkyekyere ne nkwagye ma mo. Na sɛ wɔkyekyere yɛn werɛ a, ɛyɛ awerɛkyekyere ma mo. Ɛno na ɛdi dwuma boasetɔ mu amane a yɛn so yɛhunu no ara mu. Na mo ho anidaso a yɛwɔ no mu adin, ɛfiri sɛ, yɛnim sɛ sɛdeɛ muhunu amane no bi no, saa nso na munya awerɛkyekyere no bi. Na anuanom, yɛmpɛ sɛ yɛde ahohiahia a ɛbaa yɛn so esia no sie mo, sɛ ɛhyɛ yɛn so ɛboro yɛn tumi so, ma afei yɛpaaba yɛn kwa ho. Na yɛn ara yɛhunu yɛn mu sɛ yɛbɛwu. Enti yɛmfa yɛn ho anto yɛn ho so, na mmom, yɛde yɛn ho ato Onyankopɔn a wonyane awufoɔ no so. Ɔno na oyii yɛn firi saa owuo kɛseɛ yi mu na ɔda so yi yɛn. Na yɛn ni da so sɛ ɔbɛkɔ so ayi yɛn. Mo nso mokɔto srɛ ma yɛn bia. Na adom akyɛdeɛ a wɔnam nnipa pii so de akyɛ yɛn no nti, nnipa pii nso ada ase ama yɛn. Na yɛn ahohoahoa ne yɛn ahonim adanseɛ, sɛ yɛnam Nyankopɔn kronkronyɛ ne n'ahotie mu, na ɛnyɛ honam mu nyansa mu, na mmom Nyankopɔn adom mu ne yɛnam bɔɔ yɛn bra wiase, ne titire no mo mu. Na yɛntwerɛ biribiara mmerɛ mo, gye deɛ mo kenkan anaasɛ mote aseɛ. Na m'ani da so sɛ mobɛte aseɛ wie, sɛdeɛ mo nso moate yɛn aseɛ fa ne fa, sɛ ɛyɛ mo ahohoahoa, sɛdeɛ mo nso moyɛ yɛn deɛ, yɛn Awurade Yesu da no. Na saa ahotosoɔ yi mu na mebɔɔ me tirim kane no sɛ, anka mɛba mo nkyɛn, na moanya adom a ɛtɔ so mmienu, na mabɛfa mo nkyɛn makɔ Makedonia, na masane mafiri Makedonia maba mo nkyɛn bio. Na mo agya me kwan ma makɔ Yudea. Enti mebɔɔ me tirim saa no, medi adwenharesɛm no anaa? Anaasɛ me tirim a mebɔɔeɛ no, mebɔɔ no honam fam, na masɛm ayɛ aane ne daabi anaa? Na Onyankopɔn yɛ ɔnokwafo nti, yɛasɛm a yɛka kyerɛɛ mo no nyɛ aane ne daabi. Na Nyankopɔn ba Kristo Yesu a me ne Silwano ne Timoteo ka ne ho asɛm mu no, anyɛ aane ne daabi, na mmom aane na ɛwɔ ne mu. Ɛfiri sɛ, Nyankopɔn bɔ dodo a ɔhyɛeɛ no, ɔno mu na aane no wɔ, na ne mu nso na amen no wɔ, ma wɔnam yɛn so hyɛ Onyankopɔn animuonyam. Na deɛ ɔde yɛn ne mu tim Kristo mu na wasra yɛn no ne Onyankopɔn. Ɔno nso na wasɔ yɛn ano, na wama yɛn honhom no de ayɛ dwaha ama yɛn wɔ yɛn akoma mu. Na me deɛ, mefrɛ Onyankopɔn sɛ ɔni me kra adanseɛ, sɛ mempɛ sɛ mebɛho mo werɛ nti na maama Korinto bio. Ɛnyɛ sɛ yɛhyɛ mo so wɔ mo gyidie ho, na mmom yɛ mo anigye ho yɔnko adwumayɛfoɔ, ɛfisɛ gyidie na mode gyina hɔ. Korintofo nwoma etoso mienu ti mienu. Na meyɛ m'adwene sɛ memfa awerɛhoɔ memma mo nkyɛn bio. Na sɛ meho mo werɛ a, na hwan na ɔma me botɔ me yam, sɛdeɛ mehoo ne werɛ no a. Na metwerɛ adekoro yi a, na sɛ minya me ba a, wɔn a ɛsɛ sɛ wɔgye m'ani no anho me werɛ, efisɛ mewɔ mo mu awerɛhyɛmu sɛ, m'anigye yɛ mu nyinaa dea. Na mefiri akoma mu ahohia ne ahometie pii mu di nisuo bebree na metwerɛ mo. Ɛnyɛ sɛdeɛ mo werɛ bɛhoɔ, na mmom sɛdeɛ mobɛhunu ɔdɔ kɛse a mewɔ ma mo. Na sɛ obi ayi awerɛhoɔ a, ɛnyɛ me na wayi me awerɛhoɔ. Na ɔkwan bi so no, meka yei, na meka saa no mu anyɛ den dodo. Oyi mu nyinaa awerɛhoɔ. Kaa mo mu bebree aka saa onipa no anim no dɔɔso ma no. Enti afei, momfa mfiri mmom, na monkyekyere ne werɛ.
na rehoro bebree no ammene no. Enti mitumufo sɛ munyi ɔdɔ adi nkyerɛ no. Na yɛn nti nso na metwerɛeɛ sɛ mehunu sɛ wɔasɔ mo ahwɛ, ehunu sɛ mo aso ayɛ mmerɛ ade nyinaa mu anaa. Na deɛ mode biribi firi no, me nso medi me firi no. Na sɛ mede biribi mafiri a, deɛ mede mafiri no, mo nti na mede firiɛ Kristo anim. Na Satan ani yɛmim, ɛfiri sɛ yɛnim n'adwene. Nanso mebaa toro a bɛkaa Kristo asɛmpa, na wɔbue ɛpono maa me Awurade mu no. Manya honhom mu ahomka, ebisɛ manhunu me nua Tito. Enti mekraa wɔ me firi hɔ mekɔɔ Makedonia. Na asedanka Onyankopɔn a ɔma yɛdi Kristo mu nkonim daa, na ɔnam yɛn so yi ne nimdeɛ ho hwa adi ma nyinaa. Ɛfiri sɛ yɛyɛ Kristo hwam ɛma Onyankopɔn, wɔn a ɔregye wɔn kwa ɛne wɔn a ɔreyera mu. Yɛyɛ owuo hwa a ɛde kɔ owuo mu ɛma binom, na yɛyɛ nkwa hwa a ɛde kɔ nkwa mu ɛma binom nso. Na hwan na ɔfata yeinom? Na yɛnte sɛ pii a wɔnenam tɔn Onyankopɔn asɛm no, na mmom sɛ wɔn a woyi wɔn yam kasa Onyankopɔn mu, na yɛkasa Kristo mu Onyankopɔn anim. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 3. Yɛfiti ase abio yi yɛn ho ayɛ. Anaasɛ ehia ma yɛn se yɛde ayɛyie krataa brɛ mu anaasɛ yɛnya bi firi mo nkyɛn, sɛdeɛ ebinom yɔ no. Mo ne yɛn krataa a wɔatwerɛ no yɛn akoma mu a nnipa nyinaa hunu na wɔkenkan. Na moda adi sɛ moyɛ Kristo krataa a wɔnam yɛn som so twerɛeɛ. Wɔamfa adubere, na mmom wɔde Onyankopɔn teasefoɔ no honhom na ɛtwerɛeɛ. Ɛnyɛ aboa apono so, na mmom akoma ho nam apono so. Saa ahotosoɔ yi ɛna yɛnam Kristo so ɛnya Onyankopɔn fam. Ɛnyɛ sɛ yɛn ara yɛfata sɛ yɛbɛsusu ahunu biribi sɛdeɛ ɛfiri yɛn ara yɛn mu, na mmom yɛn fata a yɛfata no firi Nyankopɔn mu. Ɔno na wama yɛfata sɛ apam foforɔ ho asomfoɔ, ɛnyɛ atwerɛdeɛ deɛ, na mmom honhom deɛ, ɛfiri sɛ atwerɛdeɛ deɛ ɛkum, na honhom deɛ ɛma nkwa. Na sɛ owuo som no a wɔde atwerɛdeɛ kuru kyerɛ aboɔ soɔ no nyaa animuonyam maa Israel mma, antumi anyene wɔn ani anhwɛ Mose anim, n'anim animuonyam a ɛretwam no nti a, ɛbɛyɛ dɛn na honhom som no mmom nya animuonyam? Na sɛ afɔbuo som no yɛ animuonyam a, trenee som no mmom boro so pii animuonyam mu. Na mpo, deɛ wɔahyɛ no animuonyam no nni yei fam animuonyam, animuonyam a ɛboro soɔ no nti. Na sɛ deɛ ɛretwam no nam animuonyam so a, na deɛ ɛtena hɔ no mmom wɔ animuonyam pii. Na sɛ yɛwɔ saa anidasoɔ yi nti, yɛde akokoduro kasa. Na yɛnte sɛ Mose a ɔde nkatanimu kataa n'anim, na Israel mma antumi anwene wɔn ani anhwɛ deɛ ɛretwa mu no awieɛ. Nanso wɔn adwene pirimu yɛ, na ɛde besi nnɛ mpo, nkatanimu no ara da so da apam dada kenkan so a wonya nyiye, ɛfiri sɛ Kristo mu ɛna wɔyie. Na ɛde besi nnɛ mpo, sɛ wɔkenkan Mose nwoma a nkatanimu no da so kata wɔn akoma so. Na sɛ ɔdane ba Awurade nkyɛn a, obeyi katanimu no. Awurade ne honhom no, na faako Awurade honhom wɔ no, ɛhɔ na ahofadie wɔ. Na yɛn nyinaa de yɛn ani a ɛso da hɔ hwɛ Awurade animuonyam no sɛ wɔhwɛ ahwehwɛ mu, na wɔsakyerɛ yɛn kɔ suban korɔ no ara mu, firi animuonyam mu kɔ animuonyam mu, sɛ firi Awurade honhom no ara. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Yɛn nti, sɛ yɛwɔ saa asom yi, sɛdeɛ wɔahu yɛn mmɔbɔ no, yɛmpa aba. Na mmom yɛapo aniwɔdeɛ a ɛhunta no, na yɛanante anifirɛ mu. Ɛnso yɛamfra Onyankopɔn asɛm no mu, na mmom yɛda nokorɛ no adi de yi yɛn ho kyerɛ nnipa nyinaa Nyankopɔn anim. Na sɛ yɛn asɛmpa so akata a, ɛso akata wɔn a wɔreyera mu. Wɔn mu ɛna wiase nyame afira wɔn a wɔnyinie no adwenani. Na Kristo a wɔyɛ Nyankopɔn suban no anim onyam asɛmpa no han ahyerɛn ama wɔn. Na ɛnyɛ yɛn ho asɛm ne yɛka, na mmom Kristo Yesu, sɛ ɔne Awurade,
Eni enso se Yesu nti ye monko a efise eye Onyankopon a oka se han firi sumu nhyiren no na wa hyeren yakoma mu. Se Nyankopon ani monyam a wo Kristo anim no ho nimde enhyeren. Na ye wo saa agyapadie yi wo dote anwene mu. Na tumi a eboro so no aye Nyankopon dia na emfiri yemu. Ade nyinaa mu ohiahia yɛn ho. Nanso yɛn home ente. Yɛn ho akyere yɛn. Nanso yɛn ani ntane. Wɔtaa yɛn. Nanso ɔmpaa yɛn akyi. Wabɔ yɛn ato fam. Nanso ɔnsɛe yɛn. Daa yɛso Awurade Yesu wuo yɛn nipadua mu nam. Na Yesu nkwa no nso adaadi yɛn nipadua mu. Ewise yɛn a yɛte ase yi, daa Yesu nti oyi yɛn ma owuo. Na Yesu nkwa no nso adaadi yɛn honam a ebewuo no mu. Enti owuo di dwuma wɔ yɛn mu, na nkwa di dwuma wɔ mu mu. Na se ɛwɔ gyidie honhom koro no anti, sɛdeɛ wɔakyerɛ sɛ, migyi di na mekasae, yɛn nso yɛgyidi, na enti yɛkasa nso. Na yɛnim sɛ, deɛ onya ne Awurade Yesu no benya ne yɛn so, ne Yesu, na wayiyi yɛn mo akyerɛ, na munti na ne nyinaa yɛ, na adom a adɔɔso no afa nipa pii so ama aseda aboro so ama Onyankopɔn anim onyam. Yɛn ti na yɛmpa aba. Na mmom sɛ yɛn honam ne nipa yi resɛe mpo a, emu no ho anipa no dane foforɔ daadaa. Na yɛn seesi ama ne hunu a hari nya daa anim onyam a esu kokoro tra so bebree ma yɛn. Na yɛnhwɛ nneɔma a wohunu, na mmom yɛhwɛ nneɔma a wonhunu, efisɛ nneɔma a wohunu no nkyɛ na etwam, na nneɔma a wonhunu no na etena hɔ daa. Korintofo nwoma a etoso 2 ti 5. Ni enim sɛ wonya dwiri yɛn asase so ntomadan yi a, yebenya efi a efiri Onyankopɔn, ɛdan a wɔamfa nsa nsie, a ɛwɔ hɔ daa ɔsoro. Ebisɛ yɛn mu deɛ, yesi epini ne ani agyina sɛ yɛbɛhyɛ yɛn fi a efiri soro no afoa so. Ɛno na se yɛhyɛ a wɔnhunu yɛn adagya mu. Yɛn a yɛte ntomadan yi mu si epini na hyɛ yɛn so, efisɛ yɛmpɛ sɛ yɛn ho pa, na mmom yɛpɛ sɛ yɛhyɛ foa soɔ, na nkwa amene deɛ ewuo no. Na deɛ wasiesie yɛn ama saa adeɛ yi ne Onyankopɔn a ɔde honhom no dwa ha nso ama yɛn no. Enti yɛyɛ nam daa, na yɛnim sɛ yɛte fie wɔ nipadua mu yi, yɛnte fie wɔ Awurade nkyɛn. Ebisɛ yɛnam gyidie mu na ɛnyɛ ohunu so. Na ɛyɛ nam, na ɛyɛ mfɛmmom sɛ yɛbɛfiri nipadua mu fie ha, akɔtena efie Awurade nkyɛn. Enti nso yɛbɔ mmɔden sɛ, sɛ yɛwɔ fie o, yɛfiri hɔ o, yɛbɛsɔ n'ani. Na etwa sɛ yɛn nyinaa yɛkɔpue Kristo atemmu adwa anim hɔ, na obiara anya deɛ ɔnam nipadua so yɛɔyɛ no, papa o, bɔne o, sɛdeɛ ɔyɛɔyɛ no. Na se yɛnim Awurade huhu nti, yɛkasa kyerɛ nipa sɛ wɔnhu no sa. Na Onyankopɔn deɛ, yɛada adi ama no, na m'ani da so sɛ yɛada adi mo ahoni mu nso. Na yɛnsane nyi yɛn ho ayɛ nkyerɛ mu bio, na mmom yɛma mo deɛ monam so bɛhoahoa mo ho yɛn fam. Na mo anya deɛ mode bɛbua wɔn a wɔhoahoa wɔn ho nipa anim, na anya akomam. Na se yɛbɔ da mo a, yɛbɔ ma Onyankopɔn, na se yɛn adwene mu da hɔ a, ɛda ma mo. Na Kristo dɔ no hyɛ yɛn, ɛfiri sɛ yɛbu atɛn sɛ, ɔbaako wu ma wɔn nyinaa, enti na wɔn nyinaa wu. Na owu ma wɔn nyinaa na wɔn a wɔte aseɛ no antena ase amma wɔn ho bio, na mmom wɔatena ase ama deɛ owuiɛ na ɔsɔre maa wɔn no. Enti efiri nne yi, yɛnnim obiara honam fam, na se yɛhunu Kristo honam fam mpo a, afei deɛ yɛni no saa bio. Enti sɛ obi wɔ Kristo mu a, na ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ, nneɔma dadaa no atwam, hwɛ, nneɔma nyinaa ayɛ foforɔ. Na nneɔma yi nyinaa firi Onyankopɔn a ɔnam Kristo so apata atwe yɛn afam ne ho, na ɔde mpata som ama yɛn no. Ɛne sɛ, Onyankopɔn wɔ Kristo mu a ɔpata twe wiase fam ne ho, na wɔamu wɔn mfomsoɔ angu wɔn so, na wɔde mpata asɛm no asi yɛn mu. Enti yɛyɛ abɔfoɔ ma Kristo, ɛte sɛ Onyankopɔn nam yɛn so retufoɔ. Yɛgyina Kristo anan mu srɛ mo sɛ,
Momma wɔmpata ntwe mo mfam Nyankopɔn ho. Ɛfiri sɛ deɛ onim bɔne no, ɔde no yɛ bɔne maa yɛn, na yɛayɛ Nyankopɔn trenee ɔno mu. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 6. Na yɛn a yɛne no bom yɔ adwuma no tumufo nso sɛ, munnyi Nyankopɔn adom kwa. Na ɔka sɛ, na ɛbrɛ a ɛsɛ mu na matie woɔ, na maboa woɔ. Hwɛ, ɛnɛ ne adɔmbrɛ, hwɛ, ɛnɛ ne nkwagyeɛ da. na yɛnto sintudua biara bibiara mu, na wɔanunu ɔsom no. Na mmom nneɛma nyinaa mu yɛyi yɛn ho kyerɛ sɛ Nyankopɔn asomfoɔ, boasetɔ pii mu, ahohia mu, ahokyere mu, ahometie mu, ahwie mu, afiaseda mu, mansotwe mu, adwumaden mu, epesire mu, mmuada mu, ahotie mu, nimdie mu, abodwotwɛre mu, ayamye mu, Honhom Kronkron mu, ɔdɔ a nkontompo ni mu, nokora asɛnkan mu, Nyankopɔn tumi mu, trenee akodie mu wɔ nifa ne benkum, animuonyam ne animguaseɛ mu, atenka bɔne ne atenka pa mu, sɛ asisifoɔ nanso wɔyɛ nokwafoɔ, sɛ wɔn a wonim wɔn nanso wonim wɔn yie, sɛ wɔn a wɔwuo na hwɛ yɛte ase, sɛ wɔn a wɔtwe wɔn aso nanso wonkum wɔn, sɛ awerɛhofoɔ nanso wɔn ani gye daa, sɛ hiafoɔ nanso wɔma nnipa pii nya wɔn ho, sɛ wɔn a wonni hwee nanso wɔwɔ nneɛma nyinaa. O Korintofoɔ, yɛn mu abu ama mo, yɛn akoma mu atrɛ, ɛnyɛ yɛn mu na mo nsene, na mmom mo ara mo yam na mo nsene. Na mo nso, meka yei kyerɛ mo sɛ mma, monkyerɛ mo mu saa mfa ntua ka. Mo ne wɔn a wɔnyi nie ntwe konua korɔ. Twaka bɛn na trenee ne amumuyɔ wɔ, anaasɛ ayɔnkofa bɛn na hann ne esum wɔ? Na koroyɛ bɛn na ɛwɔ Kristo ne Belia ntam, anaasɛ kyɛfa bɛn na ɔgyidini ne deɛ ɔnyini wɔ? Na beakoyɛ bɛn na Nyankopɔn asɔrefie ne abosom wɔ? Na yɛyɛ Onyankopɔn a ɔte aseɛ no asɔrefie. Sɛdeɛ Onyankopɔn aka sɛ, mɛtena wɔn mu, na manante wɔn mu, na mayɛ wɔn Nyankopɔn, na wɔayɛ me man. Enti, mumfiri wɔn mu, na monte mo ho, Awurade na ɔseɛ, na monka deɛ ɛyɛ fi, na me nso magye mo, na mayɛ mo agya, na moayɛ me mma mmarima ne mma mmaa, Awurade Tumfoɔ na ɔseɛ. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 7. Afei, sɛ yɛwɔ saa bɔhyɛ yi nti, adɔfoɔ, momma yɛnhohoro yɛn ho mfiri honam ne honhom mu fi nyinaa ho, na yɛwie yɛn ahoteɛ Onyankopɔn suro mu. Mummue mu akoma mu ma yɛn. Yɛnyɛ obiara bɔne, yɛnsɛe obiara, yɛnsisi obiara. Menka yɛ abufuo kwan so, ebisɛ maka dada sɛ, si ewu o, yɛte ase o, mohyɛ yɛn akoma mu. Mewɔ akokoduro kɛseɛ wɔ mo ho, mewɔ mo ho ahohoahoa bebree, awerɛkyekyere ahyɛ me ma, na m'ani gye aboro so pii ahohia nyinaa mu. Na yɛbaa Makedonia no nso, yɛn honam annya home biara, na mmom yɛn ho hiahia yɛn afa nyinaa. Yɛn ho a ɔko a, yɛn mu a ehua. Nanso Onyankopɔn a wɔkyekyere ahobrɛaseɛfoɔ werɛ no, de Tito ba a ɔbaeɛ no kyekyere yɛn werɛ. Na ɛnyɛ ne ba no nko, na mmom awerɛkyekyerɛ nso a onyaa no mo ho, bere a ɔkaa yɛn mo ani gyina, mo awerɛhodie, mo ho mmɔden a mobɔ a ɛmaa m'ani gyee bebrebe no. Na sɛ mede me krataa no me hoo mo werɛ mpo a, minnu me ho. Na sɛ minnu me ho nso a, na mihunu sɛ krataa no, sɛ dɔnhwereɛ pɛ mpo a, ɛhoo mo werɛ. Afei m'ani agye, ɛnyɛ sɛ mo werɛ hoo yɛ ntira, na mmom sɛ mo werɛ ho kɔɔ adwensakyerɛ mu. Efisɛ mo werɛ hoo Nyankopɔn kwan so, na yɛn nti, mo amhwere biribiara mu. Na Nyankopɔn kwan so awerɛhoɔ yɛ adwensakyerɛ a ɛde kɔ nkwagye mu a wonnu wɔn ho. Na ewiase awerɛhoɔ deɛ, ɛma owuo.
na mure hu Nyankopɔn kwan so no a muhwe sie kwan ma mo eni anu yie ni ehi ni ehu ni ani gyina ni modi mmɔne aretɔ na bribia mu no muyi mo ho kyerɛ sɛ mo ho te asɛm no mu enti sɛ me kyerɛ mo a na enye de ɔyɛ bɔne no ntira nso nye de ɔyɛ no bɔne no ntira na mom sɛ de nsia amwɔ no yɛn ho no bɛda adi ama mo Nyankopɔn anim Yenti yɛnwerɛ akyekye na yɛn awerɛ kyekyere yi mu yɛn anigye ɛboro so Tito anigye no nti ɛfiri sɛ mo nyinaa mo maa ne honhom nya ahotɔ na sɛ mede mo me hoahoa me ho me kyerɛ no a mani angu na mom sɛ de yɛka mo nsɛm nyinaa nokure mu no saa nso na yɛn ahohoahoa a yɛhoahoa yɛn ho Tito anim no ayɛ nokorɛ na nakoma wɔ mo ho pii boro so na ɔkae mo nyinaa sɛtie sɛdeɛ mudi suro ne ahopopoɔ gyee no no mani agye sɛ biribiara mu mewɔ mo mu arehyɛmu Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 8. nanso anuanom yɛma mo ahunu Nyankopɔn adom a wɔde adom Makedonia asafo no efisɛ wɔn ahohiahia so hwɛ pii mu no wɔn anigye buu so ma wɔn hia bebrebe mu mpo woyi ayamie kɛseɛ kyerɛ na medi wɔn adanseɛ sɛ wɔde wɔn pɛ maa sɛdeɛ wobetumi wɔma maa no boro wɔn ahoɔden so mpo na wɔkoto srɛ yɛn pii sɛ yɛnyi ɔsom a wɔsom ahotefoɔ no mu adom ne ayɔnkofa na ɛnyɛ sɛdeɛ na yɛn ani da soɔ no na mmom wɔnam Nyankopɔn pɛ so dii kan de wɔn ho ma Awurade ne yɛn so na ma yɛasrɛ Tito sɛdeɛ ofiri aseɛ kane no onwi adom no saa wɔ mo mu na sɛdeɛ moboro so nneɛma nyinaa mu no gyidie ne kasa ne nimdeɛ ne mmɔdemmɔ nyinaa ne ɔdɔ a mode dɔ yɛn mu no monhwɛ sɛ mobɛboro so adom yi mu nso menka no ɔhyɛ so na mmom menam ebinom mmɔdemmɔ so mesɔ mo dɔ ampa yɛ ahwɛ na munim yɛn Awurade Yesu Kristo adom no sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ deɛ nanso munti ɔbɛyɛ ohiani na monam ne hia no so abɛyɛ adefoɔ na madwene a ɛwɔ ho ne sɛ ɛfata sɛ afei mu wie deɛ afini ɛnyɛ ɔyɛ nko na mufiri aseɛ yɛ ɔyɛ na mmom munya ho pɛ nso no na afei mu wie ne yɔ no nso na sɛdeɛ mo akoma a ɛpɛ no mo afiri deɛ mo no mu awie ne yɔ no saa na sɛ akoma a ɛpɛ no wɔ hɔ a ɛsɔ ani sɛdeɛ onii wɔ adeɛ na ɛnyɛ sɛdeɛ onii na ɛnyɛ sɛ ebinom nya ahodwoɔ na mo deɛ munya ahohia na mmom sɛ ɛnyɛ pɛpɛɛpɛ nti na saa bere yi mu mo mmorosoɔ akogu wɔn hia mu na wɔn mmorosoɔ nso abegu mo hia mu na ayɛ pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ deɛ ɔboaboa bebree ano no ɛnyɛ ammoro so na deɛ ɔboaboa kakra bi ano no ɛnhia no hwee na asedanka Onyankopɔn a ɔde mo ho mmɔden yara bi ahyɛ Tito akoma mu ɛwom sɛ yɛn afotuo ɛna otie deɛ nanso ne mmɔdenbɔ boro so nti ɔde ɔno ara ne pɛ na ɛreba mo nkyɛn na yasoma no ɛne onua a wayi no ayɛ asɛmpa no ho asafo no nyinaa mu no na ɛnyɛ yɛn nko na ɔno ara na asafo no ayi no sɛ ɔne yɛn nanti nkura adom a yɛsom ho yi ho ɛma Awurade no ara animuonyam na ɛnkyerɛ yɛn mmɔdemmɔ na yɛda yɛn ho so na obiara nunu yɛn akyɛdeɛ kɛseɛ a yɛsom ho yi ho na yɛdwene deɛ fata ɛnyɛ Awurade anim nko na nnipa anim nso yɛasoma yɛn nua a yɛnya no nhuniɛ sɛ ɔyɛ mmɔdemmɔfoɔ nneɛma bebree mu no aka wɔn ho na afei nso arehyɛmu a ɔwɔ no mu nti ɛma ne mmɔdemmɔ no boro so na Tito deɛ ɔyɛ me yɔnko ne me yɔnko dwumayɛfoɔ ma mo yɛn nuanom no deɛ ɔyɛ asafo hodoɔ no asomafoɔ ne Kristo animuonyam enti munyi mo dɔ ne nhoahoa a yɛde hoahoa yɛn ho no nkyerɛ wɔn wɔ asafo hodoɔ no anim Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9.
Na ɛfa ahotefoɔ som no ho deɛ, ehia sɛ mekyerɛ mo. Ebisɛ minim ɛho adwene a mowɔ a mede me hoahoa me ho mekyerɛ Makedoniafoɔ. Sɛ Akayafoɔ siesie wɔn ho afini. Na mo mmɔdemmɔ no akɔ Kenya nnipa bebree. Nanso masoma anuanom no, na yɛahoahoa a yɛhoahoa no mo ho no anyɛ kwa. Na sɛdeɛ mekaeɛ no, mo asiesie mo ho. Na sɛ Makedoniafoɔ bi ne me ba, na ɔbɛto mo sɛ munsiesie mo ho a, yɛmpo yɛn ani bɛwu. Nyɛ me ne mo mmom, sɛ yɛde yɛn ho too mo soɔ. Enti medwene sɛ, ehia sɛ mitu anuanom nofoɔ, sɛ wonni yɛn anim, mmra mo nkyɛn, na wɔmmɛsiesie mo nhyira a mahyɛ aseɛ masie no nto hɔ. Na ada hɔ sɛ nhyira, na ɛnyɛ sɛ anibereɛ. Na yɛi deɛ odua no kyinkyin mu no betwa no kyinkyin mu, na deɛ odua no bafu no betwa no bafu. Sɛdeɛ obiara susu n'akoma mu no, ɔmma ɛnyɛ amemenemfe anaa ɔhyɛ mu. Ebisɛ deɛ ɔte n'anim ma no na Onyankopɔn dɔ no. Na Onyankopɔn betumi sɛ ɔma adom nyinaa boro so ama mo. Na nneɛma nyinaa mu ɛne daa nyinaa moanya deɛ ɛdɔɔso ama mo nyinaa. Na maboro so adwuma pa nyinaa mu. Sɛdeɛ watwerɛ sɛ, wato apete, wama ahiafoɔ, ne trenee no wɔ hɔ daa. Na deɛ ɔde aba ma ogufoɔ, na ɔma paano sɛ aduane no, ɔbɛma aba a muguo no, na wama no adɔɔso, na wama mo trenee aba no ase adɔre. Na moanya mo ho biribiara mu ama ayɛmie nyinaa a ɛnam yɛn so ma Onyankopɔn nya aseda. Ebisɛ ɔsom yi ho adwuma deɛ, ɛnyɛ sɛ wɔde bɛyɛ deɛ ehia ahotefoɔ no nko, na mmom ɛnam aseda bebree a wɔde da Onyankopɔn no so bɛboro so. Na wɔnam mo som a wɔhunu so bɛhyɛ Onyankopɔn animuonyam, wɔ mo siti a mode ka Kristo asɛmpa no ne mo ayɛmie a mode boa wɔn ne nnipa nyinaa mu. Na wɔn nso bɛbɔ mpaeɛ ama mo. Onyankopɔn adom a aboro so agu mo so no nti, wɔn ani bɛgyina mo. Na aseda nka Onyankopɔn wɔ n'akyɛde a ɛni kabea no ho. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 10. Me Paul ra na menam Kristo dwo a ɔdwo ne na yɛmie so mitu mofoɔ. Me a mewɔ mo nkyɛn a meyɛ mmɔborɔfoɔ wɔ mo mu. Nanso minni mo nkyɛn a meyɛ mo ho kokoodurufo. Na mesrɛ mo, na meba mo nkyɛn a ɛnhia sɛ mekyerɛ akokooduru a mahyɛ sɛ mede awerɛhyɛmu besi me bo makyerɛ wɔ ebinom a obu yɛn sɛ yɛnam honam fam no soɔ. Na yɛnam honam mu deɛ, nanso yɛntu ɔsa honam fam, ɛfiri sɛ yɛn nsa a yɛtuo no akodeɛ nyɛ honam mu deɛ, na mmom ɛyɛ den Nyankopɔn anim sɛ yɛde bɛdwiri epie kɛseɛ na yɛadwiri adwene ne biribiara a ɛkorɔn a wama so de ne Nyankopɔn nimdeɛ di asie. Na yɛafa adwene nyinaa domum de ahyɛ Kristo asɔmmere ase. Na yɛsiesie yɛn ho sɛ mo asɔmmere wie pɛ a yɛbɛtɔ asoɔden nyinaa so werɛ. Mohwɛ honam ani adeɛ. Sɛ obi de ne ho to ne ho so sɛ ɔyɛ Kristo dia a, ma ɔno ara enwene nso sɛ sɛdeɛ ɔno ara yɛ Kristo dia no, sɛ enso yɛyɛ Kristo dia ɛne no. Na sɛ mehoahoa me ho boro so kakra wɔ tumi a Awurade de ama yɛn mu nkɔsoɔ, na ɛnyɛ mo dwirie nti no ho mpo a, m'ani ngu. Na maanyɛ sɛ deɛ mede nwoma mabɛyi mo hu. Ebisɛ nwoma no deɛ, wɔka sɛ ɛɛduru, na emu yɛ den. Nanso ne nipadua wɔ hɔ a, ɛmmerɛ, na ɔkasa a wɔmfa nyɛ hwee. Ma ɔnii no nhunu sɛ, sɛdeɛ yɛni hɔ a yɛteɛ wɔ nwoma mu asɛm mu no, saa nso na yɛwɔ hɔ a yɛteɛ newaa mu. Yɛnsi yɛn bo sɛ yɛbu yɛn ho fra wɔn a woyi wɔn ho ayɛ no mu bi, anaasɛ yɛde yɛn ho to wɔn ho, na mmom wɔn a wɔde wɔn ho susu wɔn ho, na wɔde wɔn ho to wɔn ho no, wɔnnim de. Na yɛn deɛ, yɛnhoahoa yɛn ho ma no ntra so, na mmom sɛdeɛ susu nhoma a Onyankopɔn de asusu ama yɛn sɛ yɛbɛduru mo nkyɛn bi no teɛ no. Ne yɛntwe yɛn mu ntra so sɛdeɛ yɛnnuru mo nkyɛn, ebisi yɛde Kristo asɛmpa no abɛduru mo nkyɛn so.
ne yɛnhoahoa yɛn ho ma no ntra so ebinom adwuma mu, ne yɛn ni da so sɛ mo gyidie nyini a yɛbɛyɛ mo mu kɛse aboro so, sɛdeɛ susu homa no teɛ. Ama yɛ akɔka asɛmpa no mo akyiri no hɔ, na yɛamfa obi susu homa so anhoahoa yɛn ho deɛ wɔawie dada no ho. Na deɛ ɔhoahoa ne ho no, ma no hoahoa ne ho Awurade mu, ɛfiri sɛ ɛnyɛ deɛ oyi ne ho ayɛ na ɔfra, na mmom deɛ Awurade eyi no ayɛ. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 12. Anka muhunu me nkwasi asɛm ma me kakra nanso muhunu ma me a. Na ne nkunu a metwe no mo ho no, metwe no Nyankopɔn ne nkunu. Na magye mo awade ma ɔbarima baako, sɛ mede ababaawa a efi nka no mekɔma Kristo. Nanso misuro sɛ ebi a sɛdeɛ ɔwɔ no di n'ani tie bɛdaadaa Hawa no, saa nso na wɔbɛsɛ mo adwene afiri Kristo fam kronye no ho. Na sɛ obi ba bɛka Yesu foforo bi ho asɛm a yɛnkaeɛ, anaasɛ munya honhom foforo a munyaaeɛ, anaasɛ asɛmpa foforo a munyaaeɛ a, ɛne na mutie no yie. Nanso mibu no sɛ asomafoɔ akɛseɛ no nkyɛn me biribiara mu. Na sɛ meyɛ atetekwaa ɔkasa mu mpo a, menyɛ no nimdeɛ mu, na mmom yɛ ama biribiara da adi ama mo, nnipa nyinaa anim. Anaasɛ mayɛ bɔne sɛ mebrɛ me ho ase maa wɔmaa mo soɔ, sɛ mekaa mo Nyankopɔn asɛmpa no kwa no. Mefom asafo binom adeɛ mefaa no sɛ akatua, sɛ mede me bɛsom mo. Na mewɔ mo nkyɛn na hia me no, manyɛ obiara so adesoa. Na deɛ ehia me no, anuanom a wofiri Makedonia baayɛ no maa no kaa me nsa. Na nneɛma nyinaa mu mehwɛ me ho, na mɛhwɛ no saa, na manyɛ adesoa ama mo. Kristo nokora wɔ mu yi, obiara ma me mmua ma no saa ahohoahoa yi ho akaya fam hɔnom nyinaa. Adentra, sɛ menɔmo anaa, Onyankopɔn na onim. Na deɛ meyɔ no, mɛyɛ na masi wɔn a wɔhwehwɛ me ho kwan no kwan, na wɔahu wɔn deɛ wɔde hoahoa wɔn ho no mu, sɛnea. Na saa nnipa yi yɛ asomafoɔ atorofoɔ, adwumayɛfoɔ naadaafoɔ a wɔdane wɔn ho yɛ sɛ Kristo asomafoɔ. Na ɛnyɛ nwanwa, ɛfiri sɛ Satan no ara mpo dane ne ho sɛ hann bɔfoɔ. Enti sɛ na asomafoɔ nso dane wɔn ho yɛ sɛ tenene asomafoɔ a, ɛnyɛ ade kɛse biara, na ɛbɛwie wɔn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ. Meka bio sɛ, obiara mmu me sɛ meyɛ kwasea, na sɛ nte saa a, monye me sɛ ɔkwasea, na me nso mahoahoa me ho kakra. Deɛ meka no, menka no Awurade kwan so, na mmom kwaseasɛm mu, saa ahohoahoa adwene yi mu. Esiane sɛ nnipa pii hoahoa wɔn ho honam fam nti, me nso mehoahoa me ho bi. Na mode anigye nya tema ma nkwaseafoɔ, ebisɛ moyɛ madwenma. Na sɛ obi di mo nya, sɛ obi didi mo ho, sɛ obi fa mo domum, sɛ obi ma ne ho so, sɛ obi bɔ mo ani so a, mubɛhunu ama no. Meka n'aniwɔ mu sɛ, yɛn deɛ yɛayɛ mmerɛ. Nanso deɛ obi yɛ nam wɔ mu no, meka no nkwaseasɛm, me nso meyɛ nam wɔ mu bi. Wɔyɛ Hebrewfoɔ, me nso meyɛ bi. Wɔyɛ Israelfoɔ, me nso meyɛ bi. Wɔyɛ Abraham asefoɔ, me nso meyɛ bi. Wɔyɛ Kristo asomfoɔ, meka no nkwasea mu, mekyɛ ne saa. Ɔbrɛ adwuma ɛboro soɔ mu, efiase da ɛboro soɔ mu, ehwe ɛtra soɔ mu, wu amane a manya no hunuye mu. Yudafoɔ nsɛm wɔabɔ me ma aduanan a aka so baako mprenu. Wɔaka me mpremprensa, wɔasi me aboɔ prɛko, mato nsuo mu mprensa, medi apu bunu mu adekyeɛ ne adesaeɛ, akwantio pii mu, asubɔntene so ɛsɛn mu, adwotwafoɔ ɛsɛn mu, amanifoɔ mu ɛsɛn mu, amanaman mu ɛsɛn mu, kuro mu ɛsɛn mu, wura mu ɛsɛn mu, ɛpo so ɛsɛn mu, enuanom atorofoɔ mu ɛsɛn mu, edwuma ne ɔbrɛ mu, apɛsire mu, ɛkɔm ne sukɔm mu, ebuada pii mu, awɔ ne adagya mu, deɛ keka ho no nyinaa na nkyɛn, deɛ hyɛ me soɔ ne asafo no nyinaa ho dadwene. Hwan na ɔmmerɛ, na menyɛ mmerɛ bie?
Wana watu ni sintudua na meyemu nhyehyeme. Se me hoahoa me ho a, me hoahoa me ho me mmereye ho. Awurade Yesu Nyankopɔn, ne n'agya nhyira nka no daa no nim sɛ menni atoro. Damasko hɔ, ɔhene Areta na mrado wɛn Damaskofoɔ kuro no sɛ ɔpɛ me akye me. Na wɔde me to kentenkum nam mpoma mu fa ofasuo so gyegyaa me ma me firi ne nsa me dwane. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 12. Ahohoahoa ho hia. Ewom sɛ ɛnyɛ ma hwee, nanso mɛka Awurade ani so adehunu ne adiyiye ho asɛm. Minim onipa bi Kristo mu mfie 14 ni. Sɛ ɔwɔ honam mu o minim. Oni honam mu o minim. Onyankopɔn na onim. Saa nipa no, ohwim no kɔɔ soro a ɛtɔ so 3. Na minim saa nipa no. Sɛ ɔwɔ honam mu o, oni honam mu o minim. Onyankopɔn na onim. Sɛ ohwim no kɔɔ paradise. Na ɔte nsɛm a wɔnka a onipa nni ho kwan sɛ ɔka. Saa nipa no fam na mehoahoa me ho. Na mea me fam deɛ, menhoahoa me ho. Gye me mmerɛyɛ mu. Na sɛ mepɛ sɛ mehoahoa me ho mpo a, anka menyɛ kwasea. Na mɛka nokorɛ. Nanso mama no aka na obi ammu me ankyɛne deɛ ohu me sɛ meyɛ. Anaasɛ ɔte firi m'anum. Na deɛ ɛbɛyɛ na memfa adiye no tra a ɛtra soɔ memma me ho so bebree nti. Wɔama me honam mu kasɛɛ. Satan bɔfoɔ, sɛ ɔmɛbɔ me akuturuku. Na mamma me ho so. Yɛn nti mesrɛ Awurade mprɛnsa sɛ ɛmfiri me so. Na ɔsee me sɛ, madom dɔɔso ma wo. Na metumi wie pɛyɛ wɔ mmerɛyɛ mu. Enti mede anigye pii mɛhoahoa me ho me mmerɛyɛ ho mmom. Na Kristo ahoɔden abɛtena me so. Kristo nti m'ani gye mmerɛyɛ mu, animtiabuo mu, ahokyere mu, ɔtaa mu, ahometie mu. Ɛfiri sɛ meyɛ mmerɛ a, ɛna me ho yɛ den. Mayɛ kwasea, mo na mo ahyɛ me. Na me deɛ anka ɛsɛ sɛ moyi me ayɛ. Ɛfiri sɛ asomafoɔ akɛseɛ no nkyɛne me biribiara mu. Nanso menyɛ hwee mpo. Ɔsomafoɔ nsɛnkyerɛnneɛ no deɛ, wɔayɛ no mumu boasetɔ nyinaa mu. Nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne tumidie mu. Na ɛdeɛ mu na motɔ osini a ama mo anto asafo a aka no. Sɛ ade so a mo deɛ, manyɛ ama mo no, momfa bɔne mfiri me. Hwɛ, mprɛnsani a mɛsiesie mo ho sɛ meba mo nkyɛn. Na memmɛyɛ mo so ade so a. Ɛfiri sɛ menhwehwɛ mo biribiara na mmom a. Na ɛnyɛ mma na ɛpɛ adeɛ sie ma awofoɔ. Na mmom awofoɔ na wɔpɛ adeɛ sie ma mma. Na me deɛ, mede anigye bɛhwere ma deɛ. Na mama wahwere me ama mo kra. Na sɛ medɔ mo ma no boro so saa a, ɛfata sɛ mo dɔ suasene me deɛ. Na ɛwom sɛ maanyɛ mo so adeɛ. Nanso meyɛ onitifo nti, meyi mu nyansɛm. Mina wɔn a mesoma wɔn mo nkyɛn no bi so mi besisi mu anaa. Misrɛ Tito na mesoma no ne onua no. Tito besisi mu anaa. Ɛnyɛ honhom korɔ no amu ne ɛnanteyɛ, anaasɛ anamon korɔ no amu. Ɛyɛ mo sɛ yɛreyi yɛn ano akyerɛ mo ara. Nyankopɔn anim na yɛkasa Kristo mu. Adɔfo, yɛn nyinaa yɛka ma mo nkɔsoɔ. Na misro sɛ bi a meba a, memmɛto mo sɛdeɛ mepɛ. Na me nso munhu me sɛdeɛ mopɛ. Ebi a ntɔkwako, ahoɔyea, abufuo, asikan, nsekuro, wese, ahantan, sakasakayɔ wɔ mo mu. Sɛ bi a meba bio a, me Nyankopɔn bɛbrɛ me ase wɔ mo fam. Na magyam wɔ mu pii a wɔayɛ bɔne na wɔnsakyerɛ wɔn adwene. Wɔn fi ne adwumammɔne a wɔwisɛm a wɔdiiɛ ho no. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 13. Mprɛnsani a meba mo nkyɛn. Adansefoɔ baanu anaa baasa no asɛm biara bɛgyina. Maka masie, na meka masie. Sɛdeɛ meba mo nkyɛn ne mpire no soɔ no mekaeɛ no. Saa nso na seesei a mini mo nkyɛn yi, meka mekyerɛ wɔn a wɔayɛ bɔne ne wɔn a aka no nyinaa sɛ meba bio a, memfa wɔn ho nkyɛ wɔn. Ɛfiri sɛ mohwehwɛ Kristo a ɔkasa me mu no ho adansedie. Ɔno na ɔnyɛ mmerɛ mo fam, na mmom ɔwɔ mo mu tumi.
na mmereyemu na wɔbɔɔ no asennua mu deɛ, nanso ɔnam Nyankopɔn tumi so te ase. Na yɛn nso yɛ mmerɛ wɔ ne mu deɛ, ɛnso yɛne no nam Nyankopɔn tumi so bɛtena ase mo fam. Monsa mo ho nhwɛ sɛ mo ogyidie no mu anaa. Mummisa mo ho nhwɛ anaasɛ munni mo ho sɛ Yesu Kristo ti mu. Gye sɛ momfata deɛ. Na m'ani da so sɛ mubɛhunu sɛ yɛn deɛ yɛnyɛ nnipa a wɔmfata. Nanso yeyi Onyankopɔn payɛ sɛ monyɛ bɔne biara. Ɛnyɛ sɛ obɛhunu yɛn sɛ yɛfata, na mmom mobɛyɛ deɛ ɛyɛ fɛ, na yɛn deɛ yɛayɛ sɛ wɔn a wɔmfata. Na yɛntumi nyɛ hwee ntia nokorɛ no, na mmom deɛ yɛtumi yɔ no, yɛyɔ ma nokorɛ. Na sɛ yɛyɛ mmerɛ na mo deɛ moyɛ den a, yɛne gye. Na yei ara ho nso ɛna yeyi mpaeɛ, ɔne mo pɛyɛ no. Yei nti na mini mo nkyɛn yi, mekyerɛ yei mabrɛ mo. Na sɛ meba a, me ne mo ani no denden, sɛdeɛ tumi Awurade de ama me sɛ ɛmma nkɔsoɔ na nyɛ ɔsɛeɛ no teɛ no. Afei awieyɛ, anuanom, momma mo ani nye, monyɛ pɛ, momma mo werɛ nkyekye, munya adwen korɔ, montena asomdwoe mu, na ɔdɔ ne asomdwoe Nyankopɔn bɛdi mo akyi. Momfa mfiano kronkron kyeakyea mo ho, ahotefoɔ no nyinaa kyeakyea mo. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom ne Nyankopɔn dɔ ne Honhom Kronkron ayɔnkofa nka mo nyinaa.